Asantemamu nyina kwaba be na kakra ni na yede sie no sesa niema bi e wa asantemamu bia no ye da na di amama ho na se efa amamre ne amane ho dia na untimi enkoti amamre fie me ka amamre fie na me kire cultural center eno ne amamre fie na cultural center ate asete ewo mmea nyina se hwehwe amantam dunsia no a ubenya cultural center wo ba bia nanso mpanyin si panyin e de panyin cultural center fiase a na efiase ewu Kumase eho ane fie ansa ana etre akọ Ghana afana nyina se wohuru twene no a na ye twi no a na eye te se etwie na epam atamfo omuni asantefo ekon ebusha makadwo se the kingdom of asante ye woniema bebre e de bro gwempo ana woni ahahan na mum se dwumadie ni nyina ebrewa anhwe a obefemu ada ebusha hwewei na tweme na de wachire nyina ane doso eno ana mede ebebro dwumadie ye de free cultural center ye the National Cultural Center na nefa bi a eye Prempeh the Second Jubilee Museum eho ana edi niema nyina efia yede ebro eniema ekoso culture center nyina yebemu wo hu se de omuye nkuaba no yebemu wo hu se de omuye omuye nkampro nkunwa no yebemu hu se de omuye nkukuo no ne niema ne nyina ebusu ahwe me wa ha sei wo niema bebra me de bebro me den edi kofi kakari aha the kingdom of Asante me de wasese wo hwe me ma mo ene hwe